Maame Dufie ano odi na Maame Dufie no kure ni program ano ayeye wo ya kan sempi ya gi amanfo asase ama wo mo ya gi amanfo sika ene ohaw pi ya eba ye bo amanfo but nura amanfo frame titru ye ema no na bra program de ye kama program de ye kama na mse saa program da ye ne bebrebe nia ebia anye kama magana ma enura de ne na ye kama wa wo ba ha se ye je wasase ma wo no eno nye kama eno papa obetena ha se ne be ma ye ketwa no saa program no a na mo pe anu odene pa wo Dufie nya asem pa na ye nka hwe yefu yade pa se de si ye ti yade ya usisi pa ka se ewewa enya asem ketwa so mi hu se obi abetena ha se ni tie ne yada esoso se obi be ma ne nkoye dia na oba betena ha se na wo ka kire se ade ne yade bi ehu hia ni papa enti na wo mfimfini na ewo cardinal point Maame Dufie sa na wo de hunim meni mo sa wona ja wo kire me ma akwada cause enu ye program ni wie pa ye mema no papa yo betra na sem na ya sem na waka ma ye o ebisi sa chese wasase na ho aba pro de ne hu hia mo nemo papa yasmo be kan ye no eno na mumu ka se waka mo hawaii de amam eye Maame Dufie de ehunu se ade no ya ade bia ehu hia pa nti no se de ye ka no Dufie amanfo wo sa hawo no on se duru ba bia se wo ton wo yade a na wonya anu aduru se bibi hawo na wo yesa me de me fede a fede ne beku o fede ni ne beku obi a wanya 60 years se nke beka se ade ne heda age ne ho anko mfa ne saa o se no busa o se dabi na ni susu de se be ha no anko ma ha o dabi na ni ne ha no anko ma ha etidura bi wo ha wa ti se ya we nya fedi asem o we nya fedi asem kra so enti ho no ye nhwe ne yi because programmer ya manfo timika se no program no de etwa program bia Dufie na no odene ko fo wo ha wo na amanfo so na wo mo wo concern kakra omo se production na ye ne kakra na busa nsa aden ibusa on sa aden omo se ade na ye ka ho asem no ade na ya mfa to screens no manhwe omo ya ade omo ha no omo brani en fo mo de ento so se yesi yakobu dan bia na no de atoso ade nti na papa isi da ade nso na eno de ya mfa ntoso eti no Adufie no kure na omo boy achi se ho ne yenhwe ne yie enti minim se yansan repeat sa show no na afa de ya mfa metoso se mintimi hu because said yesi kan se bia wo ka se ade na ye keto a how do you determine say ade no aye keto na se ye keto a se what ya wontime nkan sa because ade ne on say pen ye kura mi pen ni nyina ne tenten pe ne kase ye pe but we ni de ntesa enti wontime nka se chenchena wo bi die so ana se so ana esua o se no aso busa question ma mi hunu se wa ben pa Maame Dufie dia asem no wo se esua se no de e ma na timi hu na me se wo ka sa asem na how am say yes ge ya ben o pese o kire sei na se wo meya sa asem no wontimi hu no abusa o sa asem wo bete busa bibi ho question no na wonim ade no a wontimi musa ho question sa wo si hade bia lawyer ni bia abetena ha ne ye treat legal issue a na wonya abreast of legal matters a wontimi musa legal questions so what you say eti no a wo ya ade ma manfo bo abaso pa de o pese wo kan ka why ka ne jai so de wada na sama o pese wo kan ka se benu na minim se sa bema se hu hia sere amanfo dan obi abrosan asema ba ho enu de hu hia amanfo na mo papa ya obetena ha se na bema enu de hu hiam se minim se sa de hu hia se na abrosan ya to asofo na winim Dabi. Se si amanfo gusu kra ye frɛ. Mesre se
me no am frefre me no me mini hu aduru edi program na ye moda mo me hu na mo buti busa ko se ye ni aduru bia de e wo ho edro de bebre wo ho ye de doctor de beba o ene ye wo de comfort e de be ma na me o mu busa me na me kan yo me o mu busa me se me nya hu bi ni bibia me ye Go de brebi wo de wo de call hospital nti edro de ma on ya kire omo no mu kotobi me de na nye se abafom ene e badwoa ne ahono oho na me koy na mu amaduru na enda na me kasa ade a nurse ni ye no ena me kasa no de na enwanwa pa na de bibi sa akra ka mo pe nurse ni be mana wo hwemie na oba so mitimi ye sa mitimi ye bibia bi ni nyina ye se ka adwuma no ni nyina so musuan omakosua ne ma school pa wa midufie awurade nyankopon masua ne ma papa do macha de no we nya aduma cha de sem ye dey yo ajibai ye di adwene de chi a ye behwe so fra adechine ya anti asem fofra panyini si ye chiri aware mu nsem no se de ekeka ekono sadia ekeka kono yesre se mema ne ma ye nyina ye beto ye boase ma ye ndi ye mfie echi mi nyini dodo mi yese dodo ede nipa ekọ wo ha ni amanie mu no na Sara odi mfie se asa no wo ba de nyame aka ene wom ti wodi emfie a wodi ene cha wo che no ede kwa awade ase a wo mu se ema de edru mre bi a ya na ya wo ho nsem na ye bibia wo ho de na so odi eno so achi na wo fa obi beto wo so pa wa hwe yi a wo be frɛ wo wuo na nso wo wuo omfiu ti misremo aware mu nsem no ye ma ye ni enda ho kakra ye nwa ba bi atena se ma me mo akwaba ne osa na ho te sei na me adu jo what are my wodi de sei me pa cha o me din de manaratu fi krobeso pa cha me firi wa yo na de na do abepie me hia himfie hei sister me da se me aware sam na me de baaye aware sem de na teteo to ejuma bebre sister ensem bebre me tio pa cha me ne be ma binati moti se wo kunu ana wo mpena yeti se kunu ekunu ne yire to me ye wale ne me twi ne nkoyi yo so me ka se mebuwa wo beti ase o eno de mati ase tie nkoi nti ya wo ha sesi amene na wo me yansa oba ba ko mema mienu ya ba ware ne na yes ni ma ware mfie nkono na yes ketwa na da wosui sister ya wo ho aware motete akwa homabo nkola no hwe enkoyi ebrebe na sa akwa homabo ne atete ni fiti ase be 5 years ni na wa wo sen na ma wo mienu na ma wo mienu ene o start ye ena woni na wo de etoso miensa ena me na wo de etoso na atete ni so koso say ya enso ne bewo ye nkoi to ye wo ha ena me ma me yele ena me sira kwan say me kwachia no ena me de koe me wo ha me kwachia no 1 week ena me samba ya ena me ma no omuko school ena omo teachers for ha me say me mfa omombla me mfa omombla no omo bachelor exam say nyesa mo be ko omo achi me de nkola we ba ya bra we si on bie me pona sister o ma wu nwura dem me da abonte be 1 week ena nkola mi ade wo ko no wampene so se ko ma me hwa na ko ja me kwan ama me sika ena me fa aka ansa na osan kofi ena osan kofi Opemsuo 104.7 me ko chia me ma me no ena me de nkola na ba se omo teacher for frame se me fa omo mbra na omo ba chiro exams me ba bra we se on bie me pono me papa penyine bi so wa bon ho mba dada mi ena me free srim ama me papa se me ankasa me papa se me kunu na o se on biem nti me na me ma no ya wa abantene
O ba no wo kra be ma ne sa afi de wo ba fie. Makra no. Makra say ye ba fie. Nkola na teachers no ha me say me for me bre no. Na wa de na anim sa wo ba na wo so o ma na wo so mo ko school. Me name sister. Ba o me say me mama yere na ye serious. Onkwa wo no ma me ba. De bi ye me ansa. Ba me na ye penyini. Okay. Me na ye penyini. Nti ya ha me ko sire de ba na ma nya dem anwuro no. E na me ko bo me papa penyini be wo buo ho. E na ofre me kunu no. Ye nyina ba ya me ne me nua no. Onu na di mechi. Ye nyina akoya eni me kunu no. E na me papa frɛ no. O si me pese asɛm ne yi a me nsan kwasirem sister. Na wo wasrem no oba wa kohoma. They be say onim say me friend be sana sika. O si say me call me maame ho. Me maame maame sika. Enti wo wo ho no o mani wo sika. They be o maame. Na wo ye dan ne nkoda ne didi. Ana wo kworo ma wo sika betimi ahwe ma kwa akire. Oh, o maame be 5 million. Fire ha ko na ma 2 million na aka 3 million. Eno na ye kwa manager sa. Se si we as ye de bibia ye management. To bia ye manager woni fie. To. Ya wa ha nti eja sister me de buy na. Me bada abontin 1 week. Abontin na da hwan chen. Me sister ba ko obenye. Ono so wa ha e wa we kodie. Me koda ne ho oni ne kunu. Oni ne kunu fie na nkwala na. Me ntimi fa nkwala na da abontin ntontom na dooso. Nto abo hana me papa na frɛ me se me kunu se me pese asɛm ne yi a gise ma san kosirem na me se me frɛ sirem ba ye 4 days ne me san kosirem me ni sika sa na me ka kyerɛ me papa na me papa na to se obaji sika wa me kunu ho ma me na ya san ko si ya kwa me kunu ne si ya kwa obadi a kyiri aba na ya ka asam no na ne wa asɛm dada na to se aware mu to kwa ketankete ne de ewom ono so ompe akom sister me ka kire bra we to aduane be se fie ne ye ndidi na ya aya asam na wo ye de adwuma na me ye ya store e wa akorwa na me ton provisions no market container na da so ho atete mo no me ni sika akọ bie ne matum esi ho e na ode we offer 5 million ama me papa no na me papa ne de man ne yere na on fam bre me e wa kode ho no o de sika ne ba ya no da adana na ajo na me tu free kumase eko osirem ye wa kurase bi ye frɛ ho baabili na me de ko baabili se o si o kan si ye koye no obeba na ya ka asam no me koye 1 week na me papa kuma for France nti o yire na aba o de akire bra na yanka asam no o si yo meba kopimende wamba na wo ha 2 weeks ba ya no eno ana si me hu se o pake me no ma nyina aguka ono so ye fitani o ya ka akase no djuma nti onni mo o pake me no ma nyina agu sa trailer na ade me ankasa me papa namba ma driver na si obeduru krom ha on frɛ number we na yi no ma na to abonte na mo be ba befa ampa so sa na driver ni yeye driver ni no bedru a ofre me papa na me papa ni ho bokrompo na onu so oye driver me papa ochi car kitinkiti ekwo krase na me o number na frɛ na me papa si oni ho okwo oye adwuma ko baby nti oni ho na driver na si nti omode no ama na se on fambra nti no ma ne egu aha baby na o kyerɛ no me papa firi kwanzo bedru a na ya me no ama me wardrobe me oniema nyina me noma nyina sister me noma nyina na me adana na nso so mo na me papa ko fa noma na see nti se wanja oba na still no ma frɛ no say bra onim se o mpe ba ne biwa na nkwala no omodoso na wa hwe nkwala na na omo frɛ na azan na baka o si o ma me se me die me bunu nti wanja me na kwa wale foforo na wo bu wase to me ya ban gbakuro mpe yete kumasi ha ote nandom kwan wa me man did you attempt that man boda
me say me mbu ma ase I didn't na me mbu ma ase eno ane say o ma me say on pe me ma asam nti on ja me na kware ena me ti ye ko ye no 1 year ni wa block me gwokrompo on frem bi san kwala na asam kaka obema o sika di sister 1 year ni time we nyina me ma na o ma akọ school o ma akọ school afra beba no hia no kwan be so na mo de ware na me go school o mo honam eno e dey school catering school sen as 2 year caterer me man complete wa wie e do so obe ware o na wo jai school e ko ware adai na yeso wo nyina awade no nya bia na anana ne ho ofeche mema nyina David die ntina wo call school be ma so obe ware na wo jai school ko ware now how many years na me what 21 years 21 say how many years 32 and 21 years I will go school no be ma so obe ware wo jai wo school no e ko ware be ma no ma me bi so asem o tu ba kuma se wa hu be ma no David wo ba da be maybe and there 4 days and then 4 days and I won't hu be ma no wo frɛ no wa block me me friend na wonni na damfo bia wa ha sei me ni na number na wo bae wo nkɔ ba bia mo tene so nkɔ hwehwɛ be ma no David adai yesu usuro what is a be ma na ware ana obewale afi no obe ware wo hu oba obe ware no oba be ya oti area hono na omu honom ne ya honom kwan wa bia eben ene obe ware no oba no onu nso ko school ana mo si okọ nursing training yeah ena also de wa ma wan ko school vocational school no wa ma wan ko na ma mo ko school kwa na wukunu no opa na onu nso free wukro mu ho ya nyina efiri krom ba na be ma no hu ne foforo na na setena mu te sei so na ye no ohwew owo ba ko do ohwew mienu nso no ohwew no hwe obaye wo hu ade wo fie me bibia watwe anwan enwan sei ba ko momo je ba ko ena de ebiem ena lefe ntuma no ode ni nyina bae na ode free ho wa eba akumase na wo ba akumase wa hu panyini bi a oben wo papa oben wo kuru bebre na oba ye no mo malamfo no wo de akoto bi anim na omo sesen omo frɛ na ka kire no ontie o pese aware ne ye kamu bom opa aware no de be me ye wo ma akohuma wo tete wo ni ade nyina wo nya wukunu a wo pe mepe ope adentia me manenti o maninti na okọ ware foforo na hawo do ebe ha media ada na be hawo na se nkremofo de mutimi ware dodo ya ma na omo da so omo nyini ye afia na me bepe nyini ye ko 7 years December we me na obanya 7 years they toss me 4 years ansana kitu awe do twa no fo no na makotena ho afi na wo kọ na keto ani wo mfie sei no nya nanti ebi na wanya for 3 months yeah no kam so ma amokoye ti de pema ne de wona mu nyina wo da so pe wukunu me pe no de adwuma na wo ye me ye storekeeper me ye store enti se woni sanu dwuma bia catering no na wo ntimi ansu yankwa akire wo ye ni mfie be sei level 2 and form 2 and I made drew form 2 and I would drew na wujai kwa ware na ware wie no am wan san to our school no so se binum timi yesa se wanu hu ana
When who are reading, and then so pay Wukuno. Beman wa border. Baako obo me baako nimpina ninti Nimpina ninti no obo girl ninti they say o nya akwaware ne de say ni obekum sister say mo wa ha wonti mi nkume ye wa ha ne dra dwe ne wona da madam mesre asema me kan me ni abre na me hu de nti awosre be ma wo bo ba enra me kan asem we konongo zongo obi atwa ne yiri ti say ten na wotwe ya am say dra da se benada no da bia ntokwa nkete afedi wakun oba no konongo zongo bema bo okofa oba ewi ase nipa ne hu ohu pa ne bema wonyampna wo mbu ne yire bema wonyampna onfa ne yire enya hwe obi nkase ngotwe wo mpra be ne die se fata no fama wo yire bema bo wo hwe nkoda o mako ohuma enso nya wo kuna a wo pe enkoda ni susua obi madu be ma tete no de aboso obo ne yam eye adwumaden e de hwe ne ma ye beka se wo kunu na ye wo fe anaka wa hye wo na ye wo fe me de me nka se gya wo kunu na be ma wo bo ba de mimisuro ne pa oba wa ho de ye sen da kru pe wo hwe ho na wa wu no agya wo ma wo ti asimpo na kom de wo mayo no obu wi anu akrokro wo wi akrokro ti anu ya na de pe ma bu wi anu akrokro wa ya de ho ma me kasa ne enkwe ya de hey everybody san e beji me be ma bu wi anu akrokro wa e de wa sa kan wato mpa so mewa ampa yes adia na wo tirima yo hey on kai kra se wi ase na wo da yo so wo kro foforo so hey on kwa na de to chacha se yo betwa be hono ma chima bo afo nkra to ye ba ye be hwese ye nsa be kan wukunu no na de wo vo o hye bo se nka obeba nenso samre o medru de ye be frɛ no na kakra wo no wone ya kan me ba sesia ocha ne ho papa minie obe hanka me de poma no meja mo ade enti na metem ba bi medwin ho akokora na makoto abante ayi madanata na aduane no edi eyi mi hwasa papa onu hu na de na ade na hu se madanata na makoto ware koda na ode madanata mfiridi na aduane ene kane eyi kageti ho de yetwa kanku no wode wani kire ho kosoro adum bia de oya aduane no eyi entena wode banu se ho an ho no nya ho bia ho no ho adum internal revenue ho me kwa na eyi na obobo ana wache no eyi no speedy road no spring road papa nso na me gene jodof pan no ne mo fram pan fried rice na me de aka jodof no ho na matete medi wi ana me de speedy road no so atwa kwan nsa no de papa bi nkra beta foforo e wo kaje tie Dubai ho na papa bi papa kofe banku ho abetie apesie enuane ho do me na obehu no wo hene kaje tie second floor ho no mo a wona children's hospital na hwa ni mu na jai Maranatha aduane bopua frɛ 0244 797438 Maranatha abinchina de daddy aduane ede The season is here again. 7 days of the supernatural encounter with the Holy Spirit. The City Church of God present Time with the Oracles. Theme, the Holy Spirit. Ministers, Dr. Kojo Bempa, Prophet Bernard Nelson Mission, Prophet Amwanya Meche, Prophet Mark Williams Ayikumi, and your host, Bishop Isaac Ofichumesi. Song ministration, the Rescue Singers. It is happening live at the City Church Auditorium, Patasi Estate, D-Line, from the 30th of June to the 7th of July, 2024, from 6 p.m. to 9 p.m. for weekdays and 8:30 a.m. to 12 p.m. on Sundays. It will be broadcast live on Facebook. Time with the Oracles. I will not leave until the heavens open to me. All are specially invited. See you there. Masisa momi aje ya boafo enkrato ajaban wada roma me hu de waya fa asemi ho yo baba na me mo acha no be
Hello, Papa, me watching you. Master Abdul, me watching no pay. Ajima bre. Mami do fie ye mami free di ni case free wa betu ye ni me frɛ ye be ma no. Me frɛ no so wo ye ka bi ho adwuma wo enkran kwa mu ho. Do fie che mi san fe ni bia me frɛ bia wo se ye wrong line enye ono ne Master Abdul no. Yes ye hwehwe mu a ye kire se wo ka so wo Master Abdul, me watching. Oh, Me patron now what is Master Abdul? Patron now, Master Abdul. Oh, me patron now why ni? Patron now, Master Abdul. Oh, bana na sa minim wo. Ajima. Madam. What's the man over sa ko ware no? Hey. Oba ware no. Yima no. Me man and sister. Oba ya o man dey. Afini die no ya wo man no. Why ya Me fan fam bra kwa so na onhwe nkoda no. That is the most important thing. Aware minim Quran de wom. Aware Christopher de say aware ni heaven. Ye ni Nyankopon na ekotena. Be ma ya frɛ no. O se nyi wono a. Ye de kan na kasa the same voice. Wonim de wo yenti enyi wono anya ono nkoda no ntudu ti go hyegem. Mi enhwe kwa ya befa so ahwe wo ma no. Ghana ha sa akoda nyini no wonhwe o maami a emra bia ntimi nkyekere no. Na so papa ana maami wonhwe wo ba wutimi kofi ase. Ha? Na ya. Ajima Ibrahim. Na me do fie asɛm a me frɛ na wɔka kyerɛ no ana yɛsɛ wɔka kyerɛ wo yewu. Sɛ me frɛ me busa sɛ wonim manara tu wɔ se ane na ɔyɛ ka bi ho adwuma wɔ nkran kwa mu ɔba ɔbɛba ɛkyerɛ me frɛ ya ɔse yɛ wrong line ɔn sɛ si a ɔso frɛ no a wano kura nsi wɔse yɛ wrong line. Master Abdul. Patron say wrong now, Master Abdul. Na why na ka say? Patron ya, ope de. Me pade ai. Dia wo de ye na wo man nti na me frɛ. Dia me de dia. Wo yire na wo man no. Wo kwa de ni de. Wo ni hire. Ya number ni ye. Aja wo na wo ye fitani. Ya number ni ye no so. Ajima Ibrahim. Maame do fie nwanwa kakra because I nipa na be frɛ no a ɔso oni na ɛsɛ deɛ ɛyɛ de ɔka sɛ enyo ono a enti ye de ye kan nyina ne sɛ maame na ɛsɛ sɛ ohunu de ɛsɛ sɛ wɔyɛ because ɔse be ma ne de sɛ de esitie bia ɔpɛ sɛ ɔsan ware no ɛno na yɛ ade ɛsɛ yɛtimi yɛ de ehwe ne yie sɛ be ma ɛyɛ oniema bi atise na wɔse enkola ne nti ɛno de yɛ saa asɛm ne yɛ kayi o lemo awade no yɛ ware ne ntiaseɛ sɛ fa bi ka sɛ me ne won tena biewu a ɛfa mi sɛ me ne won tena biewu a do fie woni bibia yɛ o woni bibia yɛ nti saa de ne yɛnsua de yɛ de emfiri mu pa mempɛ wo se mepɛ wo because wo ba no usi so na be ma ne be se wo pɛ ɛna wanti ase a ka awade bia ni hɔ saa so na woni nipa ne tena ko duru baabi na enipa ne sɛ wonne wo dɔ apem ontimi ntoa dɔ no so bio na wo se kyenkyena obɛfo so a anhwe ya obɛyɛ ma be ma no kora de bibia bɔ e ma anhwe ya wakɔto ananam wɔ nsie do eti saa de we ni ye nhwɛ ne yie Ghana ha enimra bia mu sɛ wone be ma ware duru baabi na mo wo a ɛsɛ kyenkyena wotena wade na ase ye ni bibia ɛte saa sa wo hwɛ na ɛkwan a be ma no de wo nam so no ɛmmoa wo a na watwa so na watwa so na mo sɛ wo yɛ sɛ nkɔla ne nti a nkɔla ne de sɛ ne de o ma ba wi ase awie enti sɛ be ma no kura ni hɔ a nkɔla ne de o ma ba
entima ye mfa sai ni se mema ni ntidura bi a oba ne kra no be ma ne tete na ode akoto abusuafo anim no omso san ko ne saa na nso kra na me wa wade ase no na ye saa na tie e bia wo de no na enyini nu saa level no bi wa wade de akasa ewom entokwa ewom na mo awade obi beka se oguru ho a meku de ende wo tena wo ba bi a ka emfaso ewo so eti sa one be ma ewo ho na even won na wo 10 kura na awo bi kura ma na eniema wodi di wo no enya ka hu se nyankopon obo wo nko a o entafo kura ye wo ma obi a nam ni ba bi awade ne nya force ebe itimeti se be ma bi akum ne yere saa de no oba ne ya wo hu bibi kakra wo waka bibi kyerɛw sɛ na yɛw sɛ kakra wo hu pa very good wo hu pa aboa bi nya no won kawa a won fe ne senja na me nua ba ma bisa no me to o mingu awade ye te wa siesie ne nka bom ti ne ye de te ase sebi de nya bi wo ho anso message kyerɛ nso ma ka kyerɛ de keka kɔ no tena wo ba bi ni ehwe kwan ye obefa so ahwe nkoda no wo to wo wasai ye beka se wo kunu na ye wo de no akotena ho obi a oba no kura wonya mfa ne metena afie no hwe de ode ye obebe timi bu me kan so wie no okrokro wa na eja ode wato mpa so no de ye de pa wonya asam oka wonya asam eka aware nyame ye wadom no oyi wo mfempade de mawa e de papa enye de adwene pe ene so wo hugya so enye wo pesa nkwa ware begu na so wo kɔ na embo wa you different ana wo fie wo gya wade ye ni buase mami hu amambra wo ho oh yeah mami hu ani buase ani sen bra wani mna kasa mami kasa mi omo be kama sam sister omo be kasa de na nya nipa ne ye kana asem ye be ka wa asem sesei me kwa aware amantime antenase enyo no na san bai wo ko ya wantena wasan ba na o maka eno ye kan wi ana wuti eto afiri so na won saba ko ahwan meboa be men wo se nye wono a but the responsibilities de ye man kwan mo ndwane mfiri ho eno na mpese wo hu ye man kwan mo ndwane mfiri ho abi so ade woni mo bia wa ware awo 5 kro onya kunu ware wo hu bi da ana mukuro mu no ware aye nware ubiem mo wale ya mo wale afa how no say die hia ne nkwada miensa na nyame de acha wo no so wo wa adwuma bi pa ye crank meka to say jai be ma ne life ma no na so ye ma ne mfa ne hu ndi sa da bi so wo wa adwuma bi ye pa kasika wo nsem a ka be ma ne crank meka say jai no mitie o me ware na ba no on si fie sesi e wa si be misika wom afa na wo ba fie o afa na wo ba fie misika wom nti omo cha se si fie no me konsuo nyina ama sister wo konsuo na usika sen ne wom be 3 million 300 cedis 300 million 300 million eh den de kom oh say meet na store me no ba bisa me say wonni sika fa so na yento say China door tiles glass windows obeka say me nim say ye nyina aye de na me de ma no afa na wo ba fie o say me sika nyina ahye me ni sika ajoi afa na so onua ba e wo kasa on say nsam no soso nti du abi a de hu hia pa akra na ne wura fi watu mi noma nyina agwo mentoma asase no okoto no hwan ne hwan din na ode ye krata no asase no de me be wale no no wa asase no oni de me nim ho eya ba on siye sesi ya brabra osi me nsem fata fie no wo be ware abetu sa fie no ntu be se fie ne ye ne dai on chem na me nje me de tiawa saa so ne mra na eka tiawa simple as that tiawa na me de me ka kire ho no wo pa fa wo pa gya be ma wenye be ma ye ware no no kra ye ba ko pe ewiaso oba so wo ahoden
na wo ye wadwuma emema kura ne puba uso emema rasho papa me na meka kire on be frefre sa ye be frafra fe na wona wo be see that ko wa yidi e wo pe aware de papa enya wa de nyina so udi wuti ko sha aware bi me na mbo wa twuti frame aware de pa enso toto ipa na awo pa na jada adrofo nchen a ekoye papa experience ai ajimai ekoye pa no kura ni nyame anim ni na me ka asem ekoye pa na so enso toto da be ma hwehwe asoma no so ekọ ho pa enso toto da be ma ka asem e ye oya awode na awode wakoma mu ka ho no kura da me ka cho e ma bebra bodam na mabonten so dodro na ye mema na atete wo mo e ma dodro a ewu wa bra wo mo time enso ye no atete ene wo hawa mema de wo ma fam no wotimi hu oba bi pass won kanipa ho obi a wa school pan so hwe ne ye bi ode kwa wo hu sa honam na nam adwene ne sunsum na eteni mu no enam ne ba bi mare mo ni bra wo so ha ye ngwa wade na be ma wotene ne nsabu wo ba hwe ye wasanso aka kire se won pe kosrem wo kotene srem afe wa mane nkwada yi da enka won kai di otwa nu fo na no we nyina wo kuwa na samo di enka di ye ma Islam de mutimi ware nkwada dodo krompo no de de mata ma ono ma me nyina ana mi se Islam de enka ajima mutimi ware dodo enti na nka ma ye amamre wo ho na kwa akofo ba na be ka ho ne wo hu sese me ne me kunu me koda ho na wotwe a asema si nso be koda wotwe as simple as that tanka mutimo baby timetable ni aye anopa ba ko awia ba ko na de ahomache de na to so na ankoba ne sa na wo yiri wo pam na be ma wonya foforo a woto dada twene bia ne ya na omo nhyedan nye papa sa na obesan ye de be ma wonya mpena on kai ne yire be ma de kasabie son sabie buru wo bedi wo nsam hu nyina na nkanya wo ma oba ne ho ye wo hisa de kura enkwada ne nti nka wo bedi dia ma enkwada ne bi Tiajmai, Bema wabu, one dwene de ne ma bedi ho, ne ma setena mo ma de diem. Na de Ghana ayi. De Ghana ekeka koi. Wo sori na yi 200 cedis ma yere kura na wo kura mpo kura no chese wa ye bi. Na so oba na de kodwo ma enye hwe. Enye hwe. Ana Ghana sika na ewodi kwa sunsuma eti sika ne mu no. Etuko. Eno ne yakase eti sika sonso kom de. Sika na wo ho. Na so tumi bi ani. Tumi ni sika bia mu biem. Ene gari ni beans go be. Mi nwa no me wo fia ha bedi madanse. Jo be yi asem ya no ma mo de okoto go be awoto sei. What me to go be 15 20 cedis. Enka ne na nka wo your 5 cedis a. Eda wo se me de mi ni sika nti me pesa me na nka ye go be ni abete. Na no bet ma koto abete 20 cedis. Abete kwa de nka nko hokora. Ajuma kan tete no. Be 5 6 7 8 years back no enye kura na o se na de mi ni sika nti me pede me na nka gari ni beans ana agobe ana sa betie ena unni sika ye ndi konkonte unni sika nti bi nkoto gobe sister ku ya wo ayi amase kwan so the inside wo ne gobe koko nyina abo unni 30 cedis a undi aku ya gobe koko ene 5 cedis so first we talk cocoa 1 cedi 50 pesos any sugar kura pan wo come one abedi cocoa no ntimi ndi pan na shawa fu and I wanna why insuo kura boy ya din insuo na die kuku no ha achimai we ase kika kwa no ho e wo se me ani da ho pa Bible say yem fa ye ni we entu nipa so sanse nipa bedi ye hwambo nipa fie Boni bia so ba efrifie ana asantefo ahoma so se de aboa bi beka wa na efruntumam ti wa wo kunu ni wo ye wi Peme di wani say nkoda no me kromfo beka say awade e man we need to wise up I was say ma ye ni ba ye won so ajeman me say aware edo di obeka say aware nye de no ana enye de no no won hia ne dofo e de pan na so kom na niema bi emoa wa twon ho tentem enkwa wo eye ba ko pe nipa nkwa eye ba ko pe enye mienu na de ba ko adi agro
ba time bewu ya chen wo bia wo wiase da kro na be me ya bo wo bai kura wo bai o so ba no antini hu free wo hwia wo no fu ano sa ti papa no wonwene so obedidi na ne ba na didi bi da chin so obekira ba bia akasa memma o mama mre so wo tumi so obeje nkoda no isan so mudi agade na wan hwe ba ye jemba wan hwe ma ye jemba wo so anya akukuduro se me nkofo be ka se me ko ye mentimi antena ye ku no nti kwotena se amamre bi wo ho agiman ya outmoded me ka se ntia wo bi amamre kati across wo betima ka se tribes ni nyina tribe bia wo ka sa wade we nya me betena se ye se da bi efie de ye nya sa wo ba ye anim guase ene ye betu wudin me antu wudin de nya wonka na stigma enti we de okwa aware wajai obi akwa ba mi ensan so yi nani nam ne ba bi ono kwa lo benya papa woti ase ti misra ma me ha ye ngwa awade won sama wo keka be ma bo o ma akwa huma wakotena siremu na wo ma mi ensa sade na mu bedi be me ya andwene ankaida wo krom ha wo ba wa fa ne mpene ne wo so wo be ware no wo hia no wo didi na tem de na be ma ne koka kire na wo ba na nya sa tumi no sa wo ba no so wo ma wo wo ja wo ma no akwa akọfa obi ma na wo hwe ne sa oba no ono no be ma no ne wo de oba pani ho enti ma me du fie se de wo ka no ade bi wo ho a ebe wo wani asese wu enya ade se be boa wo awade we se de wo ka na awade ede ne mo awade bi na ede awade bi wo ho a sa one be ma ne ehye dem a ase premire pa na ne ye dey eji sa awade ne de enye du fie awade ye ka awade nkabu awade jaye su wo ho enye ne na awade jaye dey start ye enti ade bi e wodin bia saa de no e wo ho ba me du fie de na wo ka no kra no enya amamre o eye wa dwen na ye wo saa se wugya awade amanfo be ka se ene antimi antena awade ase ajiman me say ye maame nom ene ye papa nom bi ye wo fa nom ne ye busuafo nom bi ka ho ena titiru emma dodo na atoa nananom e wonse do wa bra o mo bre enson ye ye maame ne abusuafo nom bi ka ho na emma dodo na boda mo be hu oba bi animonyam owo bi atunyam awo bi anantunyam oba wote wode ene woni wole nanso be hu ne ho nyame afafia no aro ne ho na mabonte because family na mo neglect no efia nka wo ba mo be so ne mu no yese ko ye be ka se mu fie die what do you mean by mu fie die nipa ne ka won kan koi because nyam wo na wafra wade ase o be ma ne na se one wo ntena biu eye ne be ma ne nya wo hwe ene esi nkonya ene ye ka asam na wo oba ne udifo se be ma ne nya hwe ne mo wo mum na wo ntena wade ase a eno de ye ka ye dika na we de wo nya hwe be ma ne se onhia wo biu wo free srem ba wasesa wo niama edai ato agu odi amane ka enti ebusa se saa be ma we no ono nko ne be ma wo wiase ana enti saa wade saa ne de enya de sese eye sososo eni wo se soso saa wade no so because wo di akira hwe ya obewu ana wadin be kana wo na mabonten ana wo ti apokura mpo wa fa wachi na wo ko school no me kura de agiman me meto aware dodo me membrao na nya me na me be bra aware dodo sanse ye na nano mapen so na ewo ho emfa ho se amamre kwan so ye nye muslimifo ye na nano ye beto binum ano mo yirenum kura nsia enan ni num so mo ye ajapade e ma mo yire ni o mo mba num nyina eye ya penso de beka saware dodo nye nanso ene mema ba omonim kwan a ye fa so ne ma dodo tena no ene ma bi etwekora wona wo yire te ho ni nyina na waka no abena sese de aduru no menhia oba ba ko aka ho me ma bra du fie me hwe na mo me a mejai na de wo pe no wakofa as simple as that but some pa amamre kwan so pata wo ba no se de be ya de oba no one ne ntem kura be ye kama no matimi atena se wasomdwem ni ya hwa na ya somo se okunu na wo de akofa oba na wo bigire dada wo gira wa ye ne ho ade
Fire the tantan bi ama. Okwane mbema no bi eto omo yire no mu echira mo mpana mo omo da jamuda echira mo mpana mo bema bia wo de ne yire atem ana wakwane mpana ho a discussion okoye ye ne yire ho ayi no me ba che osan akofie san akofie sa oba ne pam no ne sa na ode beya wo soso me kire se bema no osan akofie ne entete no so wakodru mpana ho na no wo yire ho nsem na abeka ebi wo ho abetimi ne na discuss ebi ana wo pe akwankyere bi but wo kodi na tam wo kɔ sɛ no na duane a wono ane mpaso komo nyina one oba ne na discuss na wonim so opa wo no wo sɛ wo yire ne yire akyerɛ wo nya wi a na wo nso so a wo kɔ ho na wo hia eyire na wo ye na ni achie no hwɛ edua ye de bo ban no na de bo tegi o sa wo to bo nso kɔ bo ban sa bebo wa akwanya ya ma no ye nam so edi ye ho awu no enye obabe wo ho a wonim sa asemeso ne ne yire ntem asomdwe nko a no ono na akɔhye ba me na be fa ne mpra obɛka na no atom na kakra wo pene ne nsa bɛka nti no na ɛwɔ sɛ enduro so kra wo de oba ne fa ebinom timi kwa ne akɔbubu obi yire agu hɔ ne akɔbɔ bi dam ne akɔkum bi sɛ de ono ne benya abɛhyew ne nyina afiri bɛma no ni nyina afiri bɛma no ade na ode wo mpɛ ode wo ye bɛma ma wo yire nsom wo bo obi nka sɛ nkɔtwe wo mpena but wo kwa ma wadwene na anya adwuma nkyɛn wakoma ɛno kwa me nkɔtwe enko discuss wo yire enkyerɛ wo mpena who is mpena titire wo kwa yase ana saa sabie so nsɛm hunu sɛ wo ta akɔ ho bi je wako bata wade ne ho no opese wo gye ayie ne kura ye ebi ana be ma ne maame ana wo papa na evu no na wanya edom kwa di nachi na wo akɔkyera de na wo de ntuma si ne bo no wo kɔ na wo prete se coins ahwe agufo wo ko bisa nyuma akuti anyum asɔre nyuma akuti anyum ni akɔgyina ho ne ye him ye pa agimai ma mo hwɛ yo na dia wo je no obi de bi be yo me say obi de bi be yo santia ba ko kyerɛ wo nua so ɛnan ne nyina hwɛ ba wo so ɛhwɛ wo so ti mo ne ndam nkofo akunu ho no the best thing about ni say ko anu tum ɛda na yire kura be suspect so ne ni kunu wo ho no ye nyansafo a so twon na du fie de me kura me busa ne say emema bebrebe na mo wo ho a wo mo so da ho kwa no na de mo so mo kofa wo mo ana ye de ye fence de obi die na chinsina wo pe ma me nkyerɛ wade bi e ene ma na aba no wo hwɛ wo yire hu no de apɛwo me ka se wa toka ma wo yire won so be pe bi wo yire address kama wo yire te store ano no oba akombede no ajimai akombede no ye se omo de mo kɔ brɛ no wo pese no obi bebre aben dada saa oba no a wo ka so o te store ano a ya toka ama no ina hyase ne nte saa wo de be ma na wie so papa e bia ka ye wo kura nka nya de se ka wo beti ase wono na wo ba no wo se wa hwɛ saa e ho na na ajima won de bediwa nya saa bediwa me si bedi aben wa ha me si bediwa bia no me si enkosi o enkosi ne nkon me si asem beba e ma wo kura de didi bedi wo no e be kyɛn oba dada de no na du fie na wo kan bi se awade dodo no on se kane no obusa wo mo ware dodo na du fie no mo reason oh why not enye se bia sebe oba ne nam ho an ho ye ne fekeke menim obi a wono no oba wo ware wo mo kan akra oba pani no e de ko pe wo mo nya be ma ne kwa de ko se wo pe oba bi wo kra bi a wa wo baako be ma no so hia ma ono so awu biu oba ne kra timi ka kire ne kunu se mi wura ma hu ni se e bia wo pe nkwala ko pe bi ka ho du fie kane na afuo do ne na ede e wo ho afuye obi a wo yire ye baako ana se o ma eno so bia no wo afuo ye ketewa bi etini nyina na ye factors are taken into consideration ene ye de awade benya sesi a memfa nse niemamu aye den a wokuta 200 cedis a entimi mo akɔhoma a day no ena wo se o encourage se esese ye kwa wade bia de eka o mo betimi awade bia ka ho du fie wo mo ho wo mo ho eno kwa no se obi mpo na de eka because be ma bi wo ho a bo ware 10 kora no a obetimi ahwe wo mo obetimi ahwe wo ma bi de aka na wo ye nipa wo ye adwuma wakatua fia se anomanum anoma de yin asrewa
Ka so be ka pe. Wo si ase ana aturu hwianum. Ana wo wanum na wo say obese sama aboso a. Wo wanum datia. Etia. Wo de hin so onyina anum su. Wo ben. Wo tia ni bi. Eno ni di de si. Children. Aha. Na wo ye wadwene se wano ode. Obese ma pa. E ma ne de wo mo se wo ne nam wo beti ase o. Na responsibilities no. Eno na anhwe yi a. Se de e ma court abu. Ajibai. Emma court na ebu no. O le radio station ya. Emma court ebu de di kan pa ye nyame. Aha. Nyankopon. Aha. Na asase ya ba. Ei. Sa wonam soro, wonam asase so. Ena esoro nso wo so, na wonam asase ya. Enti Nyankopon ne asase ya na ne ubedi. Asase ya kwa do ha adwene sene. O ha adwene sene so nyame. Nyankopon de so wo asase ya. Ya. To wonam asase so na ohwie firi soro bo so. Ensuo to ema wo hu se ensuo to a. Wo ba na de wo ba ahwiase. Na wo ne wo ba avo. Me say ye nananom ana ye maame no ene me hu me ti penso bi okita nkoda num ni nsia me hu ne pe na madwodwo na maba fom esane say awo obi wo ho a wonya ko ba wo dodro pa so ene ye ko ba ko mienu miensa ne aka ye to atwo wo ye den ko biem awo eja awo te say ye se ko patantokwa kuro we ni we kun yama wa kode tu ahodo nyina akura wa wo kɔ no nim sɛ ye 50-50 wa ma wo bewu sa na wote so jani ogina kono sa na wote tutu wo pa nyame ye wadoma obeba nyame anye wadoma obetua nananom wonse sa na wote ti so ba ko wakɔ ka wo wu ahwɛ mienu wakɔ so ahwɛ miensa wakɔ hu wo wu na no osa toa so wo mom na wakono boni binti wo se oba na me nkode a oba na nwia wo sika won didi watem charge bi ele ma me se onpew a very good reason wo oba na kura eboa oba to no wo dwene de nkofo obeka ho to de ni ti besha no osori ama ya fini go no ye hu se oye oba wafo aware me se hedo aware de papa enye sabi nemu asem nanso se nipa bi ben wasuma asem na asem bi kura kire wo so a woni nipa de betena se aka ajima wa ko atoyem de pa anadwe bia na yade bia chew so obi da wo nchen a ono ne the first person na obetimi aso mu de wa ko hospital niema bi sei na ya na ye hwa awade ena niema bi senti na awade egu atimi kasa mementi esanse nipa de ne nam na ye nwe nipa de pa na nipa ne se mempewo ajima wote wo mempew se wo ye den ye de wiase positions nyina ma wa wote wo mempew odo na asa wo ho afo no what's there be media nipa be kama asem ti opamio me ba betena wo fie wo de osori abomi na so de ade be wo se me de ko hospital me na me ka kire upon de okọ ye nyina ne dan a wo si ye nyina enye so ono ani bottom sika wo free wo pamu ma ni bi na nipa we wo se free ho kwa more than how many rooms 2 bedroom 1 hall self-contained kitchen. Assassin half and a full plot. Like quarter plot. Okay. Jo. Do fie ya se wonu me say do fie se be ma bia enne ahokyira ye wo mu yi won se wasifie watoka won se oba ne ka ho evi enye se oba na ne financial contribution because oba won tie asamase na wo ka che se utiti o mawure mu akwaje plot no sa oba no hu no pe life no do fie won tie ase eti eteki oba me fan say why show why readiness and preparedness say obetena wade ase e na wo ka bibi che na obeti ase eti sa oba no a woni ne wo ho a matimi age plot asifie mana dru ba bi no busa sa wo plan a wo ko fa no wono obeti ase sa na enya de se da fam sa o ma ye se ehwe yi agyeman no kra me ka che na do abi so adu fie on se ekwan kura no a ye fa so a ye jai ma me hu ni se
emrani na munya din o sesen because da na obi ka se abrochimam okura ye musuo ma wo se obebo so se wugya wo ba ena ne se wunye yie bio wonim de ma mrani munya den enye Ghana mrani mu na din o se wa court na ajajefo na lawyer for handle divorce issue wo se bibi wo emra ho na de ema emrani munya den titiriu ema mema ne se one ebia wo be ko mikunu pe masem mikunu de masam otete me ama wadwene ho anya akoma yade anasa wo ye anya adwene mu ha o ma me na papa be ka se masam de ye ade ye china so eja wade eno ne wo ho ena abusua be ka se ye de ye fie ye nja wade o ena ko fa nim guase bia me kokko ha wo be hefa na wo be tena sa tete no eno na ma wa rejaye no emunya den efri ye fie efra ban mu ti se fie no da bia me kana no me kan me se despite me sra me kan me ra despite obetima akotete ne ba wa awade da bi ye ra man panyi akufuado obetima tete ne ba usuro fere ye ra kanadi ejapo obetima akotete ne ba na wakura wo famfa wo na wakura na tele ye japo ha de nyina na kan ja o kwa ware ne ba no kura wa ga di ka sisi witrim ajuma e say onye be makura se bi wo suban a wan kasa nya de say in the first place no kura no wo ne ba na mo kura usuro what you see eti wo pia hwe o ma panyin fo bi ti se kesben no wakotete ne ba abono ama oba na da bonten na mwotwe e bia na akoda na akoka nkire wo papa hwe obi ti se ye ra Kofi Job ai hey made nyina na Kofi Job ba na na do ya wona ma bonten ye na nkofunu keke na ne ba wo se ne ba nda bonten baby awode wo ka na mo so nyo onu anka wonya kwan pa so mfa na wo ka ne ka ba so a busuafo be fa wiem Kofi Job ba wu ho ba wa na kwan nyina aputi oja kwa wo mfa so ai asanta se kwa ye ma wo mfa so Kenya se number 12 Kenya se wo mfa so so ko ba kra de na mo ye nkyira na ma yerem Adjuman yes ready ye woni pekuo bi wo ho sansam ntimi fa David na dufie na de wo kra wo ke wo de Canada Japan na de nyina na dufie wo kra na baba what we ni prum na mo te Ghana ha je so tu woni wabusu ya mutu free ya o Adjuman je se mutu free ya say asama no me ka chira wo na dufie ma hu na me se sa afọ o mo bubu mu din no wo mo kra sa wo ye bema na omma ma betiase ama wo ho edin se wo kra na se wo pene de number ma wo ho e wo so ukọ bompa ye sa e ba for de number no kra wo de ama wo no kra se wo nyam hye na wo kra wo be hia ne he because I friend say friend say mahama bakejeti a wonam ho o si ase ena na kufu adu ba wo miaba President Kofi ba o mu ni nam kejetia o kwa wo hu omo o ti hu omo e to kwa wo se wo ti di no a wo kwa wo nya ne basa what you say o ti ase wo nya ne wo kwa wo suro fere ena me se ye wura Canada Japan kura de ansa na obetimi ase de ba pe no da wankasa wo ye nipa bi a wo ye bold because wo anhwe ye na wo di eniema bi ansem fata kire ne ba no a wankaza se ene ese utu free Ghana ha na ne ukọ naturalize ba bi ti se Togo a ene ne watena ho ukọ ma Ghana bi eti dura bi asade adufie wo ka no abusuafo so ka ho abusua oba bi wo kura ye bold de be ma akogina court no na abusuafo se da bi memfa ne nkọ ye nyi asam ye da yi emra fie hwe adufie se oman ni enyini a na enipa a omonti asamase aba oman ni mu na omo it is a emra no ye yire mu pampen because in some ehia ne ha say otimi frɛ ba ma bi oso oba ne de menwade ne bi oba na ye den a onya sempapa bia enka de onu odi bubu na ni nua ba bi na onya me kaseti a dem say na oba na nkasa ono no anya kaseti apen o se da bi je se wabɔ ne tirim pɛ sɛ tena no ne wo ye entena bi wo pɛ se wo begyae na kyɛ na akonya ne na nemba yi na chese enye papa o abrochi mabu nko hu saade because broni ware adufie wo ware wo broni nware na omusansa oba we die na wahu no ho wase na nima na emefe ne kon na atwitwa
na nantu of buroni nware saa eti yankasa kwa fa so wade yenye serious wona wonye serious wo to onye ma atiatia na wo pe o medufi maka kira ze ba bia metie no ntira adentia metie atwema boko hospital meho agisa wo kofo ase what the American enti me frante se me beto dan ewo adumu a ana me beto dan wo bantama me fa markesefo pa ya do mu kodi asa no na ohuna dia wapene ho jo se woni ka wo se me ya abata mo ko enti se wo te atwema boko a wo ba tie se na eduru de dia bi ko a wo kra wo need card be fa dropping ene ne wo da wo kon wa so wo na wo de ne nam ayi na wo de ne kofo ase ena ma we nyina akwa no so enti dufie almost ekwan e fa so wo busa be ma bi se edie na hu wo ba yi hu a won heda nya reason bia chese oba ne na ho ye ne fekeke but awade de etwam ahofe o sa de ne na ye nhye na awade etwam ebura ahofe so enya ahofe nkwa na sese ye de ye hwe na ye ya ma ya yefro emema di bi kura du fie onim omo ya yefro di pesika se di omo ye ne ye nti ha na oba bi ne wo kunu kwa ya yefra be ma ne ka kire se kodam na kofie kwa ya aduane bra oba ya na be ma na bu adaka nani atete ayi kodie he ya watete envelope so sika ne ba san ya o se nya se na be ma na wie sika ne kodie he ya ewie ase awade na ono sa de oba ne se wa ma hu sika ne dia mejawo awade na egu awade no egu ajiman o se ebusa be ma ne se ni reason wo se Mr. Meka oba ne na dada oba ne na dada mami wode ne satu ne so sa ai yo black wada roma mami ote wa hasi yeah pa because one say ene black aka sa asem na ye because me kura me ba fie ha no black asa ne ho dwododo ene ho dwododo ene da bia na asifo twam na o ma twam free no mo comment no ma saba na police for ma yi twam prison for ma fefefe o mu twam me nyase me dwe ho amenti ase eti se ne black se wo kɔ wa o ya be bono ye faze mrantia hene kura wo wa sawa ho awurade nyakopon Martin takers here awurade nyakopon tuntum say kama pa awurade so ho eti ho du fie ya o emu ya ya pa comedian na ekwan ya fa so a se wo fu se o ye bema na wo fi se wuntimi enware a ne nam ho na mo se akofo obi eba na adura bi a watu na jeje ebusa se oba no bone be na wa ya na untimi nka asem bia na mo because o se du fie die ni se tem bia no se oba agya awade a oba no eni fokra ya di brem no ye dey eta ama no ye ya bibifo yi ye musa se edien ne ba ye bebe ma de ogya wo ba bi a ase ye normal ajiman finish eya na yama awade na ye te se nkoasom awade ye ware no abusuafo no bi ye ne se nkoasom ase wakoto nipa no te kosom no dabi ase ye to dodro na ate awade ma omo ye slaves ebi ma ye nkoa ewa awade am ana awade nti dodro na ye nkoa aware nso de nka ye odo eye ka bi ma me nka bi amambuo ene ye de te aware am obuwa so ene ye de gise yes asra wokunu bakra na ho po be me ba na ye mo hyehyew de awade de fon a wo be fon o de wo ka wo yes asa marital slave ebo be se for kwa odim se abo ayire so 5530 na me kunu wo fie na wo ho po akoda wo de ne bag ato ha na wo ko wo ye mo hyehyew ana koni emfa ntum sa awade ne de wo ba ware sa awade ne me se sawam ana wo kwa he on se menshi akra de wudam am se ye eda because wo ye me shon kom so be ko ho wo ye prison image ne wo betum wo ha se ya o de ase wundem no fie ya do kwa central prisons a wona me hu se yes we are see na Cape Coast ai ko dem wo ho a eti sa ye kan no sa awade na amanfo wade a asa yes anko me say oba ne na mo ba bi o ton na oni na mo ba bi a e be boa wo oba bi wa me say wo ware ya na asa wa start kra e boa abrewa force ye nya ni sa wo na ma me ti o say 32 years menim say 40 plus awade enti dabi awade de eye na emu nya awade ni nyina na eye enya keke enya mema ni nyina na ye ware wo mo ajiman enya mema ni nyina na ye me ka asem we me say watenka na sori a
tenten tuntun fufuo kokko wobetimi afa bi na saa nipa na oni ni hia na no o ma betima frɛ na agya ɛhɔ ne asɛm no nipa na wo dia wo se odo no ana sabi oni ni hia na wo pɛ no ana bibi nti saa nipa we wunti ne hu gyae no bibi sa wo se obetimi aye agya pa ade ama wo ma na ɛyɛ question pa o enwene wate nka ho nko ama wo do nko bi bɛbɛ bi gyina oba no ho sɛ wo ba no ana ma wo ba wo mo no ba ma na wo dia wo se wunti ne hu gyae no obetimi aye wo ma papa ana obetimi aye agya pa ade ama wo ma dufie we de wakae ma se mi busa akwala bi se o ma me wan na ode ne nsa kyerɛ ma bi so papa we a wasan de ne nsa kyerɛ ma me kro na aso ti Father's Day na afi we amanya Happy Father's Day Happy Father's Day amanya ye pa oni se mema no so a eduru ba bi ehun de o mbese o mo kyerɛ woni na afefo hia de o kan nyina se me ma ye 10 me ma ye 10 me ma ye 5 so wo me ma de ohu ma no wo me ma hu se de metie mu botom nye mu botom eno ne ye fanboy kombede mefo ni bia kumasia nofo no wo se say me see me de ne ba obi hu no ne ba wo se akwala ne se me moja ye shiwo ni moja shi ni moja de shi ni moja de shi Bradia ni moja de shi ba ba ne se say me dio no se ni moja shi wo se say o se ni moja shi ti na akwala ne se no sa wo be ma bia so a ni moja shi no edu bia ma ne ntimi nya na kiridi enya sika fa mu ho no because nyampa se ni moja eshi what because haje obusa de say adenti na sa be ma no wan wo pese wona ne tena no wo so wo bo ne no akroakro no no de ne to mpa so aye fine pa enye no ani nye ona kan eno enye ona kan hey what is say bra wani what is say kabiem what so aye den a oh yentem what so aye den yenjai wo so wo bu wie no okrokro da wo be bo no ento ba ne ntimi ko hu o me na me baka no bu me akọ bo ne motor so na me fra bo kra do bo motor so na rubber na pipe na o chogu phone so said ne busi afọ say me na chicho motor ni nyina da so woni phone so na o le kira amanfo na ma chicho ti mo ko dem no de na si ye mo ko dem no o ye de so krokro no de ma ani o mi nkan ni nyina ha ya kwa ho na du fie aje o krokro no de ma o Debi sada na de yan ye hwe ade chen na mo ye hwe na du fie se ya hwe o se se kwa ye kan yo o be ivra fie se si oni ne be hia na no de se ya de da sa afini ai se ba ko no ya ye dada ba un de be ma ne beka hwe me do pa ja FM fo na se ma wo o ya sa pe am pa so beka say ja wo me pe pa ja FM fo se ma wo sa se me se wo kan no anu ye kasa nyina no ya kasa agu kwa me se bre bi ye tena case bi so pa na ye kan se be ma ne sori ya no wa wo ba no fom efom anani mi ko hia wo ba no wo airport runabout entafo hu sister ni hu mia na osre o se brage medu bi e be ha mokwawo na mi sa ade na wo kasa se be ma na wo me hwefo na mi sane na wo ntafo yi na mi se mo je ma hyada se mi wi ase ho be mo be se me fon a na me ko so afon ama mo je se mo nya mi busuani mu nti me fon a enha mo je ga me ma me de me fon ma na won de ne ba wo no mo mu nsem nti je se wonu ni ayro ho na mo de mo mfa me nya enso mu cases oh chese mami du fia wade na nkasa ensem wo mu o man na nkasa wo ensem wo mu dada enje sa o sa ko awade bone pa dia du fia me se no de wo ne nam ho a kaye o wo bi se na chinchina aware na sa asem na me se no baba ye slave to people's word enje ma anware a anya bia police for ba chi wo bi wo ho wan ye dina ko gira court se wo ye oba wanya 45 years wanya 30 years wo nwoi enje yesi be gira court ebi wo ho sa na so ejese obabi esi so a wo peso ya na ye de ka hye ne nsa ma ware o omo komu so ana o manu o mo wo asembe ba ha sei
be man se on to awade nso bi nti obeba na ka no wato atwene kura epumu kura na oba ne de amia no saa na dufia ne busa se omo ka amia omo saa no se koba sa awade na gu kura be da wawro ka no ahwe se yetwa won santia no efiri ho eti awade de ye na mom awade a emmoa be man na asem mfa kwam mebu mekume na wosesa woniema etugu no eyade bi a emmoa o ena mo so amadwene se mo wo a mo de bomba na ache obi sawade ni nkoyie na oba ne san be ka kire se be ma we omoa me betena fia se o ba no ehne fa na obetena na ehne fa no ye tena ya ye wo no obi kura ti ma me bitimi ka kire ne se me duane de me ma me kaba ne beko me kaba ene beko ya se buna bem to ohwe se ma me kura se bu de ne ba wiase de wo kani a entina se wakotra ho sa ni ekọ me de sekan atu ni mi entina me so wo ye oba na wo ho a ma wadwuma ho ehiam sa wo ye teacher ni sa wo ye office adwuma bi sa wo ton kokko sa wo ton nkyene sa wo ton so pe ba bi sika bi da chia semunti be ma bia soro oba wo ye adwuma sa be ma bia soro oba wo ye adwuma na what one wo de bra na mo ni wo fie asan enkyere ni ho praye na tutua ya ketua me de apra ye se ya okra wo ya ye bibi bia ma no aye bibi bia ma no so hu so to na wadi bre wadwuma sa 30,000 ya wo to de ma be ma ni re fie ni mu no o ma ware mfie nkono 9 years right enti 9 years back no to me konya asase bi 10,000 half lot sa 20,000 as at that time no na ontimi emfa mbosisi mienu wo so yetu so ma ware anya ye de si ya ma ya adwene ndi kan wa wadiem enchen ya koma wo ma koma ne di kan na be ma bi ya wade e ha wo ka ware wadwuma o ti ase wo wi a wo de wo ma to aso ansa na kuna na yire no so so aba na wo de wo kunu yo obi a wade nto pona busua kora saade no so wo ho obi apuna busua kora nti asem ba wo ho ba bi o fa asem ne mfa obi wa ne busua ni kura be sra no a won pene so woni ni kunu no nko a ukunu so wonya busua ni o awade ni betimi agu at any time eji se de du fie wo ka no di kai ware wadwuma anadua nsuo eto ye eji se be ma bi wo ho ne yire na asini a ne yire no kura wo duty okọ o ti ase enti ya sa kura na ni sa kon ho mo na du fie on say ye kan na ye oba me bi wo kura na wo ye adwuma wo se betena fie saafo no so ebi wo ho for good reason saafo ni bi wo ho meme na na bema wa mame na ba anya adwuma da na me na ba no ne brothers kwa ko peacekeeping no de ntoma bere na wo se o ma wonye ntoma na o mfa ntoma no nkoma o yere mo na on de waware no ampa zo ne tena ya na mo se de e ko no de ente sa bi wu system no ankasa ne se obema ka se tenafie kura ye busa se o ka se tenafie a wo tenafie a ebe ye yi ana sa wo ye oba wo ye nurse ni a wo papa na maame ya hwew na wanya adwuma ya wukunu se o nurse adwuma na ko tua ni nyina no jai na tenafie no du fie ase ne sei eti se o ma mo ye nurse fo ni nyina mu kunu ka so mo tenafie yare ahwa ne behwe eti du obi adwuma ne kwa ye ka nya chinchina se obenya sika se wutimi ye adwuma esa wutimi ye adwuma na du fie na wo ka kemami nka bi ho asem on se be ma bi wo ho a okasa na so kyera adwuane ne bu afu na oba ni mu ade memi se me ye type a me pe wo ba tembi a me kan waka bi because ma teneten ye kwa bebrebe so a enya asem ketwa me se obetimi anya sika kwa na sika ne ye de eda ho oba na be ka che o se fa sika ne ye de ekoye sa ade ewi me wa fa free soldier boy first or Johnny army fofo o sika wonya ye du fie o so o de kwa akotoka na ne yira wa ne sata no oba no 18 years oba ne ka che se so okotoka obeja no oba wo 18 years o e na o de koto fence plot e wa aboko bi se o masi o mu fie a o mu team e se okọ pension etiduru bi a be ma se wo be gina yie kwa oba na be toto niema but obu wa se oba ka asempa che no a o ka adwene be oba de okay ya amamre binum wo ho anasa tribe wo ho amamre mu kra yem value e man titru ni ba bia omudi ejade no un say wo kra oba no enkwada na ekọ be ma fie
se si aye ka se be ma betima ka so obeje ne ma bia na be e woni hwe ka amamra mema kwa gisa Ghana mra na ka bi ma e ka bi ma nya sa woni hwe ka du fie woni se okotogo a ye wo mani bi ho a ye bone wo ma no ye bone wo ma no e fom ne suro ejebu ani de krado atum wo bebrebe Ghana kwa bia ya na wadwene enkoso Togofo no te say ya bone wa no soro ne ya bone fom nti wo ya na ye de krado aye dey atum nti wo yoba ka wa no ntum nti se wo ba wo wana wo be ma no wo say wana wo be ma nese ma ema bai o papa wo na odi ni din amawo na wa akwa be ma na wo wasesa papa na wo din e de wo kunu di ato na wade ni gu a afa na wo kokoto akosua affidavit asase se din na we nyina ne sei se moto awade madu ba bi asa abusua no kura hu hia enti se se ye hwe ne mayi na ma no so ye encourage wo mo se be ma de wonam kwan bi so na anya mesi fa ne gina court wabusuafo ka bibia entie na ejana wo da ho le bi ebi nhihye wo fa bia wo sister ne bi nhihye no ma me bi eya wo na ehihye enti emra dey e wo ho because mo anya ne saa emema ni pi be yo mutirimu dem a ekwan ya mo de ma be fa so no enye papa enti me de ese encourage man so obi di ade be ma bi oba bi fa kwan bi so na enya na oba ni dini ejina mra ni ma du fie ye ma mra no enya adwuma na yensre ye busuafo agema yensre wo mo maame papa ye wo fanom ye nuanom sabi mo na motena ase gi etiade enye ma na se obi pe so obekwa aware no obesa ba dabi enye ne pe adwiri wo enye se wo huja so no ope o wadani nsuoma go pepa nso deja so wono mudenti ana ne ho papa ye tutu okwa so adwene we de wado baby odado na go pepa na agema ebe ya brefo se wonim se wo maame wo ho o papa wo ho eto da bi kura e bia ware a wo ko e be ma ne maame ne wo mo pa ene ne papa no wo fo mo se wa de nyina wo ko ka wa asem ana de ekoso kire wo ma ne egina ye bachi esan senya ye ba ne o to wonim se wo ka kire wase ma de ekoso ni o wo kura pe computer da bia wo de asemba obi wo ho mpesa de maame ne kura na papa wo ne bete na ware se no de ba be ma ne side na so obeka pe de be ka kire na ne so odue bo wo ha adwene de bia wo be bo charge wo be bo kwa edu charge so ye di siesie awade ye di siesie oba no opa na wade ye na bibia no wa be ka no oba wo pe na wade na bibia o de beto wanim nya kasa so wa ka kire na damfo no akoka nkire obi no de beto na se ana maame anim a mesrɛ mo mesise bro ne kura wo ma mo nhye danje oba ne ntira se be boso me miensa na mo fansiesie asɛm no na mra bi wo ha mo ne be ma ne nka bro no wa wo ba bro ne doso wo mo wo bada se kura ya mra se teacher ni kura no a e ma wo akoda wo chi akola wo chira akola de nkola bebebe o maso dendenden yase ma die nkola ne ma ya mu wo mu abasa na ware mu obetimi twi belt no ka na yira hwewo no wo tietia no wo kwa se de blows bi a ya mua ede kobo oba no ase bu komba nko de ajiban azuma nursing ofi boxing yim ye nya obi ma ne nkoko ofi se ho de akoko ntokwai na oba ne kura na ba yira kura de yentibi ntoi mu nko bon kofie mu nko bon kofie ensa ase ne gu ho na mu ndwa ba yire ni enya bi because oba na hu ne bi a nani ma ye wo fe no ena ma wo president se na wo ko se no bro no ko se nani a wo nani e ba ko na fe na wo be do no ayanti ya na teacher ni o kira de ya wa Antoa secondary school wono so bo ne yire tutu ni sigu form owie ye so mpa oba ni bi oba one na wo miensa wadwi ni senyina se de ya hye de adwure free nanum Antoa wo ba ya wo se babu mbo mi school ni me ma o ma wo ma what to oba se be ma we so na oba ne nso so wade henti oduko fa no chia ka se ka chensi etimoto so na ye nya accident no so aka cha doctor si etimoto so na ye hwewo no a wo twi moto no ni hu anti Ghana ma do bekum o do bekum Ghana o ja wo ajo go buti ma na wo timoto so no ono ni hu anti wona wo se adwiri moto ati adwiri wo se esoro ne fo hachimai abra na be ma
wo no oba wo miensa adwere be na nkebe ba tinima ba ye oba sa ma na jira da musim kura na sebe e no mo close se o mu nya kunu na wa ya dwiri usi nyina na be ma na san ka che se ka je se e ya accident yen na mpa so wa ka sa asem wo wie ya se ba na se wo ba ma na so amare me be ma o se menti ase o ba ware me ni ya toto so na kina ye ko se wani e che se eya na menti bi no masi o I can't think far. Yeah. Achimai. I know deal. Mesi aware edo. Na wo kwana wo hu se nipa na na sabi. Emwa wo ni hia ye ne nya sa nipa ne na wo hu no wa wade animu a. Hwe wo. Be ma bi asem. Ye hia pa. Achimai ye fa de we so ntu ye tinim. Nyankopon wo ye na ade wo kwan bi so a ye nte ase. Oba bi na be ma bi obeti ma hia wo dofo bi. Odo wo ho asomdwe wo ho. Ejapade wom de mo hia wo wiase nyina nya me de bedroom nanso na ebanim mo be ye bi ebamba nanso na mo dome ho be na bi so wo ne hia mo be wo asomdwe ni wo odo nim ejapade nim hwi ni ho obi wo ho a wo ye dan a wono na wosa enam ne so ma wunya ma wo wiase ye fa to ye tiri mu sa ti Nyankopon de ma ne chew na so ma ne sha se ba twe wo na kwa hwe nkola no ye Nyankopon pese wunya no de ama because ebia nka akonya asomdwe anka emma na mba wokonya wodo anka emma ne kura nka wunya bi nwo ti Nyankopon na hye panyini bi ne ka asem no kura so se nye mema nyina ne ne wo motena se ewo ti bema bi wo ho a woni ne hia na wunya mma na adwene ne nya fo wo ma ne dwane twon ho kura twon ho wantwitwa nkoda no na dufie se case bi a ye tena so beman oba na de beman eba ye se beman no atu agya akwa tena oboase omote oba ne ma ne fie o ye frɛ beman ne ma ne ba ya beman ne se kwan a omame de nam so no na se no enye adani me ye beman madwuma asai se maame wo ye aduane a enam bia hedan ni so na ono ne maame wai ti wo ka sam me ye din ti oba ne preference maame woti asam na be ma ne kan no maame ye de edu ba bi a ade e mo e be kan kire ye nka se sa be ma ne gya na mo tufu do fia na ne me hia na dum won na frɛ me nka me hu no oba ne ba no ye tia me se de wo sa ye kama no me se duru bi awade akuma ni personal accident ya de awade akum ni pa chan accident hwɛ na wankonya accident wa bra woda wodem woda wo mpa so yo let's dress hair boutique oba wani monyam ani utinwi siesie wo ho na ho nya fe wate na be ma bi hu no obe ye rofa utinwi kura timi apa mo na free wo nchen eno nti na make am for let's dress hair boutique ko ne siesie o na unsusu wundimu enwi bi a wo pese ye human hair ana enwi foforo bia ebi wo ho se wo pe ba ko ana dodoro etu akoton no ubenya bi se ye oba sima kala bia ubenya bi natural twist passion twist ni nyina enye na ewo ho salto na open ultra noble anase lash ni nyina ubenya bi ewo ho shampoo conditioners Rolex and fini nko awodo nyina ubenya bi wo Lester's hair boutique ode man hia himfie edi nhwani mu fresh 0535 933 996 and 0201 573 257 PMMC Jewelry Limited obawo ho asiesie ho wate wonya sika bi afa bi to gold etu ko mu na okra emra ne ho na da chekura ko mo de wa wo yi ba akokoton a eye sika edo na PMMC Jewelry Limited omde agudie papa badwama so a wokọ de wo beto bia no hunu se wo sika wo de ato banga enyini enonom tablet ahodo omde aba no koto bi to wo nkasa be maami enja majapade bia me maami enja mi sika kokọ wokọ na wo to ba ko ede to wa echina na enyini na ye sika amam agudi a wo no eho aye dada opese ye horo ana ye polish man na nyina ye de hu djuma ana ye nane ne enye design for from ye wo bi wo ho ye betimi aye so na wo fom agudi opese ye betuma eno so enhihye ye wo ho aye ye udru edum Ramsey Presby asore na ye ne amudi nhwani mu fresh 0556771416 ana 0550333399
PMMC Jewelry Limited good ye papa pa fie wosiesie ho ama ho aye fe no na wa pa du papa no ne santi na midima for herbal clinic Dr. Time da so wose awo mu nsem obo be mo wanje okapre ba bra no ma wadro free nyame ya dom nsaka bia wabeda na se ne ndro no ye nton na bonten gisa wokọ na so ye nkwa endwodro ya de ye stroke nso de obetu ase ama won tentem kra ese kire ya de doctor wotene te be ma wo be me so wo pese wo pejam na mu ye du kakra ana adwumaden ama wo me sem kofom no bomoden na fo wani che midima fo herbal clinic ebu akwa agogo government primary school wa enkran so pokuase mayura ho na wo behu na so ye no free 0244 774282 ana 0500 727 215 midima for herbal clinic Dr. Time that's so Manaba restaurant when you did we at a free and sa jollof rice no fried rice there ho pe na wo benya there wo be hu no wo swame on in Rome hotel din hwe ni mu patase bus stop nso wo be hu no wo ho fresh 040249 030 830 and 0559 316 896 Manaba Restaurant Ubedi Dina Watafre Wonsa Alhuda Foundation for Social Services Oba Waneji Adepam Hua Bomodene for Nichira Wamasuya ye Se aye e ma depam e mema die enkwadanta die ana aye fro die wo kwadwuma die bia se wopesi esiesie na wudimu ana wodru ha obi atwa nani ehwe obi emu die a bomodene fa woni ema ne ko Alhuda Foundation for Social Services ni yenchira wadepam free hode ya wode niema kwa anopa enra wia na wo saka baby wo ho na wo kopama de wudru ho kra na wo kai sa wode bibia ba ho dabi hode entesa wudru ya na wo saka ye akwatia line 19 steps ho na wo behu omo ben Kumasi Central Mosque free 0206487 437 0274 538783 Alhuda Foundation for Social Services yebesiesie ama wadimu Maranatha fast food Upe Spring Road ye the vegetables beans ana enambi ashishamu dia bomade na fa wani chere edum in 10-hour revenue post office wo wana wo behu Maranatha fast food Upe fufu banku emutu jollof rice ni abetie bia and also the wani chere kejeti ami chere Dubai ho wana wo benya aduane a etia papa we ewudro bia nim spices a ede or how buy your sono ebinim udro Maranatha fast food a etisa wa wo fie na wa ye wadwiane wo di dwuma bi wo pese ye spring roll na aduane ma ni nyina wo kwa wo nsabeka wo wadwumam door to door ni nyina ye be delivery for baba be deliver ama wo kama free 0244 797 438 0244 797 438 Star Health Clinic omo ye promotion bomode na fa wani ejerewe ya de bia adokro wache anatena wo so ache awomu nsem oso oba oba ma brane hwehwemu ma wo free fibroid obu ho a oba ebeda wo ye ma te se de wafa nyinsen no na so ya de nko abomode ko ne hwehwem ma eye ndwodwo ya de si kire ya de sanso na akoma ya de mojamro so omo bo omo ho modem pa sciatica ya de de eso to ase a wojo ho anje so tutu e wo ba na akoto dwa wo chepe wa chiri bremu tutu pa ko Star Health Clinic ni yemwa na yempe anu adroma Sipadoche na wo behu omo ni akate edi nhwe ni mu free 0249 200 555 and 0543 333 936 Etiefo wonso ubetimi de wani so akire Samley Nursing and Midwifery Training College wane je nurse adwuma ne ho abomodin ne fa wani kire hoi ne yantetew na ebenya sika kakra tu botuma na nurse adwuma no so so wo mu dada opese wokọ wani mu so a wokita NAC ana NAP ubetimi de akoto a ho so se de ebe ya unim de no ebekọ nkan wo wie secondary school when ya passes for English Maths Integrated Science ana electives no kita D7 ana E8 nyina ukodru ha ye beboa na wanya admission na watu aso ahine makokoben na ye wo frɛ 0243944622 0243944622 metiafo samre madaroma mubetumi abem 0596259444 ana 0560180880 Opemsuo
Yes, my friend, mom, if you my son. Yeah, Jaya, when it is a. I'm not more. You're Bemen, a brave. Yeah. Tell me I'm in good. Joe or Joe so. How do you hear me about Nassau? I don't know. Hey, yes. I'm a country thing. You pressure. We had what you're church. We had what you're church. Now, maybe I said no, you know. I now they or Nepal with the uncle. We had all, you know. Now, if you're not, we'll sit you so I will sit you. One pretty corner, no one casa. Yes, you see, there's a catcher. Obanos, no, Mama, our lesson any day. Only one called Mount, I say, and quarantine granny. To see how kind of one we will see. Now, over our chapel. Yo, me da say yo. Opemsuo. Yes, smart and man is the or 2 hours now because we can tell all about. Yo, I saw me I saw the American say me a bear man say. Said the account for America say petty do na mo bikano. Sa na wo mo ko no omonye wo mo ko. We go to about the community or why you be enye. And I said, well, and your mom said, you see, and I said, maybe I said, yeah, Miss Meanwhile, see another say, about what do you see? Oko school, journey school, or be do it. Who's so doing in our boy? No, after the what you say, yellow. Yes, after what I say, a wrong lie. Now, remember the company going crowd to get me, feel me come as you, or can maybe or one can all market cancer much and me, my cousin in the pasture. We are the more yellow, air time. Kora also wa buku mni kwa na yi say you na me ena me so be ko fa na ka bi ni say na abi mu aka dia de na ka be obo oba no asa para so no asa da no so asa afa no ni na ye no me ma no onyim enti wanya de wo ye no a anhwe a de be ba no so kora be chen me da do ase me da say wo pe ni moja dodo ahu em so pe se kwadwo antwi frɛ no ɛka bibi ɛkyerɛ no ɛyɛ na yɛ mma ne nso so yɛ ha adwene paa deɛ wonam nyinaa maame si wɔ no deɛ okofie a yɛbɛka so ɔkɔ awade ase no wasan aba ne senti ɔno deɛ ɔna kora enjai awade Opemsuo yo papa mitio Odomodu. Oh, 32 years. Father, I was Odomodu. Yeah. Only name the one yeah, can he say no? Opemsuo. Yeah, me adom na also eh. Offer now so what to say? Yeah, offer. Yo, offer ready. Just was an aqua baby. Offer. Yo. Also, bet me after 0596259444 0560180488. Mr. Mo network, you know. Had you neck a cram in names and opera was so any Google, yeah, 2 frat, but more than so, but some free beam. Opemsuo. Yes, yo, Mira, would you baby I can say free? Yo, baby, now meet you. Yeah, Joe, so papa. You get a much in me, and you be about nothing. I would say, oh, come or the Nakoma. The clear limited the reality. Or the new my man, when not be okay, any door of the block. Not in this house when the bearman again. Now, be I say, no, okay, so my mamma, my mamma, I didn't I cry. It's not so called a whole ship. So I am looking to cry.
obi bi tuma between company and grandma kwai inti mame kono papa obi ba fine obi ama fine well who is that and inti na I say I am ya with chika okay every chika say it will one share actually think out people from on le bi dia between inti ya put you ma in your man titi no mo sa tribe no you to me see inti better fine the moon awoko yan ka se yi kokoye akwasi konsu kina ya konti dia you will never move up on the again to break and no man yes answer there after your mamma only to me now it's now way Joe, Bama let's one penny cry when you about walk of fun in the some so one penny. One baby, move me to do some of the can be after that. More again, why? And somehow, offer Kafra say to me no one cassa or one henny. Me name the network, ye, Mufan Chaye. O pekia, o ya na kate, intimisro. Wa friend I am fire, and ya boapaye, Mufan Chaye pa. Footwork a cranny a day my yin and I am titru. Ye miano mumman, yesusuma, a wadie, ndidi ye tea. Yanwene ye ho, yanwene ye ma ho. Yanwene ye busua ho titru. Ya ye ho yanwene na ye ntutu ya na mo eye. Ya nya ne saa na ye de adwene nyina akoma be ma wa wadie ma. Be ma anya sum ye o. Awadie nso wo hoi eni heaven. Ti misra mo ye ni enda ho. Ene dia esafata bia fama be ma wo ne nete. Odo bia kire na mo ma adwene ne nya adwuma enchen wakoma. What do I come at DBH na nipa ni di uhwamba eno na de yade ene sabi adwene mu how dodo na aba ye nnuano mu ma so e ma yade yakoma adwene dodo na mema so de o ma adwene yemfa yakoma ndi ye mbachi yemfa ya adwene ndi ye kunu no machi nya sade a dache e de wo how kase pa ena ebebreye kakra mede ma ye ni minim sie nyina so ye beboa ama asumdwe aba etiefo ha na brebe makwan ma ye di dwumadie no asi twedi ampon ne nananom ya adoma ochina ebo no ndu pepepe nyame de cheya ye besan betena se ni ahwe aka woni bie asem ama no entra ho mo bi mfa se kan enwa nanka ana ye mro woka emfa wa betiri so ninti ena Opemsuo radio ye wa ha se ye beboa ka woni bie asem ama no obi a obi sisi no obi a be ma edi nani ana wo be tete no ni nyina mo de ba ye behwe ama asumdwe edi hini me sorry na prem to breakers ye no eba yenkwaso ntie Opemsuo radio